Praise the Lord. Hallelujah. Yada unyankopon ti asefo ase ewo
na dom ne na doya ode ache yen ode nkwane ahode aka ye ho na wotwe ama ye nkwane ahode e de te ase enye ya ho ode ne ntumi na mom eye Awurade ena waye enti sauti ase ma yemfa aseda ma Awurade ne kwanya wanya anopa nso ede atrase na wohwe Hytvgh TV ene Yok FM enso eyenkwa adwumadie bi a omso eboa me se adwumadie sesa no po bekasa a kire yen ewo Yesu Kristo dimo amen. Ede Nyankopon se mene wusua onyame asem a ya to ni din how to handle discouragement kwa be fa so a obetumi aso abambuo mu na wadaadaa no yie na di nkurimdi abrewo efise abambuo hoi onye hoho na anete oyemani na ono na tie wanhwe ne yi a onu bedi wunya ode wato amane mu ode wato ohaw mu ode wato musuo mu ni senti so wachi Kristo Yesu adi a esese uhunu kwa be fa so obe handle ana obedada na bambuo eyie na ama bambuo amma wabrabom no wasetena mu ogidie mu empo wunyi Yesu ni nso a abambuo onhwehwe Kristo ni no onhwehwe ogidi di onyi Yesu ni ye oye adwuma wo babia na se uhunu na one ne tena na so no mu yie a ebetumi aboa ama watumi di ni sunkunim na se wantumi anso no mu yie di a obedi usunkunim ede yawo abufuo otan enkunsu ene ede ahyewu mu na ma botaye si wani so nyina nso asai sade Yesu di ka sua no yesua ise esese abambuo hoi ehwe ne yie efrise ono na ti ofie ho ono na te wa awade nim ono na te wa asore nim ono na te wa busua nim ono na te wa adwuma nim ono na te ekwa abonten so onamfufuo mu ekuo bi a won bia abambuo ewo mu na sa abambuo no ono te no enam se ne hu ya ahometie nti no onyankopon ankasa ntumi ne ntena na one na ya adwuma abom enti so gidi ni biara a wabambu ewo Kristo sum ugidie mu mpaebo mu onukredie mu onyamisuro mu no Awurade ntumi mfa wo nya adwuma anasa ontumi nso ne wo nante adentra evisa bambuo enka Awurade adwuma ho na sei gidie sei anidaso sei kronkronye sei nyamsompa enunti esese utumi ehun kwan befa so a obeso abambuo mu yie na yekenkan yentra konkron no ewo 2 Corinthians Korintofoɔ ngoma etosumienu eti baako gichemu nwotwe ekosi du baako no ma yenkan Korintofoɔ ngoma etosumienu eti baako gichemu nwotwe kosi edu baako no ɔse na enuanom yempesa yede ahoyehia ba yenso Asia no sie mu na ehye yenso boro yen tumi so ma afa yenkondo wuo na yenara yehunu yenhu yemusa yebewu enti yamfa yeho anto yeho so na emum yede yeho to onyankopon a unyane awufo no so ono na woyi yen free saa owuo kesie mu na odaso yiyen na yenani da no so se obekoso ayi yen na monso monkoto nsre ema yen bia na adoma chede a wonam nipa pii so de acha yen nti nipa bebre nso adase ama yen amen enti weye Paul bra oje Awurade di ye no woye Nyankopon adwuma no okọ akwantuo ewo Asia mamu na asase no so no ne adwuma ye mu no abambuo ni ahoyehia eba no so ahokyere ne atete na ebro ntumi so na wohu wo ho se obewu afi ema won konkro do wo so owu be fa yenko na ba bia maduro ma bre mintimi bio enti omonso so ehunu ahoyehia na wo won so na wohu na ode ne ho to onyankopon a onyane awufo
efiri awufuo mu no so